Abusia mama ema watana sensa so ema kwa banfamra emergency Ghana TV eso emra na so say na so story men sa kan so me pese mu e de ema not nya ka samso no futu samso etumi e de efim na mjidi so bona daru matino bibia koyi e de ema wanya se bibia mu ne fasida emera de tin se obia wo ko nyama emu nya na se wo fa wo ha time mu a ma remfi so de asida no ebe me ready for no ana onim ne oye enesto wo ho ema yen no eye enne mami bi ode na asem abapetai krobia ene na bedwafo na ne nyina ene se ne nua bemma ena oya di bia kire se ohuri se fa kwan mu eye dan a oyebusuafo na se nuanu ne nyina asi no ema omo maame se omo wedita no mu ana so mesie no ewo mu no ene ma oni nua bemma ne se omo fa onu ni din ento ejapade no eso odwen ho a wonte ase ote ase nso ara tese wandwen ho into de asam no aba petan robia na bedwafo so mo ka bi ema no se ejapade e wo ho ana se ejapade na ne maame omo maame edin da so no maame na fimu into mo sesa din no mo no onu ni mom ni din ento so eno ana se emfa kwan mu papa yin so a maame ede ne bae ono so de ne de e ka ho no kwese asema mami king sanity anase nya sanity yenko tinse mo de ato edwa ne nyemu nchwemu etim so acha ya adwen e da fan wo comment section e won so mo re se like na share na subscribe e de amami yenko hwe video no embrace me ya do a asem ben e na aba e na wo manim ha hye wasem na se chirichirim se be ya ameni metiefo ye bete mo ase yie e de na do bai me pa chawo nana boko anso anya boko sa na yana nanom ede bedua ase de meka no enti yani ede ni yenyi yani fie no me yana nanom no ma me chese na yana nanom no yemi ensa me ma no yemi ensa baako ba ma no baako de ya meto enti ma me chese wonde ofi mintem ti e beto me ma no mienu ene baako yana nanom miensa enti yema nana ba no so be wo baako be no wo nuanu ma ye esema yema me no wo nuanu ma ye esema okay enti de ba en say nananom no ewu ye no omu jasase na sase no omu jama ye ne ya bre wana ye ne ya maame no no mu jasase na me ma ni mienu ni wu ye no omu jai ma omu nua ba ko na omu nua ba ko pe na no ka won ho no sanity omu so ma no bia wo yire ne ma omu nyina wo yire no ne ma omu amfa ma wo mu no mu di ma omu nua ba ko pe no ono so na se ne ye ono so na be wo mu maame nko a okay ye du ba ko okay o maame ma no ye maame ma enti mi enhwe abusuadua ne yie wo maame de sen afia bempoma bempoma na so on se mpanifo no ana abusumde ne ani etafre na afia nkuri enti maame afia nkuri eye hwan ba mo nana ba na wo no mu fe no didi pa de ayi abra nipa ha ne fe na abra nipa be no mu fe no ayi nana bodom enti nana bodom abra bodom ono ne be wo afia bempoma nko a eno ono afia bempoma be wo du baako to aso nti I wanna che na maame ni wuye no so maame ni wuye be mfa se be 20 years ni enti enu apeni ni menua ya wotime me ni fasui nti hono na akoye se wo si boys quarters bi ewo maame no asaso nti hode hono na maame ne te ana maame we no ka se abrowan ni din komo so se kojo ka onye skadi anka obesi abusan maame da mu ansan no nti maame we no sa na te dia obehwe sa abusan no obesi na se abrowan no ebedi da mu kura ade a ni ade da ni mu ansan abrowan no be kwa wako ani tinu ama ane obi amu obi a wo mu ye de hyase na sabre no so eye me sister penny e friend Kwadu mam Kwadu ni kunu e friend papa da bedwa ono na de sa de ye hono on say ye ti abo so
bo ho yɛte abo so nti ɛhɔ na asase no ɛnyɛ mmere saa nti yɛ started to abo no yɛ to foundation na ɛnyɛ mmere koraa saa nti papa na dom yɛ ma iska sabre all this 40 million ɛma yɛde started saa machine na yɛde gwagwagwa no me yɛde started nti obi ad na ho ɔden ɛboa bi sɛ maame ne ɛhyɛ fridge nti ɛhyɛ bɛ 5 months nti obi ad na ho ɔden boa bi afei ni nyinaa kye a yɛpɛ abrewa no kra bewie no ɛkyɛ saa sɛ nipa abrenti yɛgya efie na to yɛgya ɛso no ne yɛ ni nyinaa na ato no nti enu abɛ ma keto aba kodua ɛna wɔhyɛ asɛ sɛ ne saa te yɛbɛ start ne ayɛ nti wɔn agye nipa baako sika na wɔn de bi akeka nkan na wɔsɛ to ne enu abɛ ma baako no so ade mfa ne kra sie wɔwo bɛ 4 years ne yɛfɛ no SB no mo start say wo mu ye to mu ye saa etwa dan no adosan hia ye to mu twa hia ye we na kyese se de efie na ye fie I hona ye bra start ye na ye ntokwa one hwan mo ntokwa one ye busu nyina ye nyina ntokwa sesei sese de wo ma ye na kyese ye de edan mema wo mu na yɛgye wo muskade yɛ no obi antu mfimu nti ma yɛ hwɛ sɛ yɛbɛ ma wo mu atutu afimu nti ma wo mu nyina atutu afimu still an ntokwa na tu ntwae ɛna nso so bepɛ nipa ɛpɛ na ayi gu mu na wo mu so trem a to wo mu trem no ɛkyɛ sa akwɛsa afei sɛ akwɛsɛ sanitary a we semempin nti ne yɛde asɛm ne bɛkɔ court nti yɛne ne yɛde yikɔ sɛ wɔ mu entu tanes na me bra ne de wɔ mu so abɛgu mu no wɔ mu so ntu wɔ mu ɛhɔ no na me bra ne de ne ho bɛgye mu to ɔde ne ho bɛgye mu no na so nso so ɔnte asɛ na nso de yɛkɔ high court to ɔde yɛkɔ yɛn na kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛnyina yɛhyia nti ne yɛkɔ ne yɛba saa nti afei yɛbɛsia no sɛ ɔno deɛ sɛ wɔ so wɔ nkɔ bi onko court ni bi ne so onko de ayeso enko wo kwa ye beko ne nyina ade to papa na se de wo sie di ni pen wo wo de matwofo ha matwofo ana wo de wo ma ba na kele wo gi dan no kele fo no de mema wo mu no mu te dan ni abusia sem no me na me ka cho ana wo de matwofo fi abonten bem ade papa me twantro ba buya niama sabre me baba ko ya me fa obi so kran se ono so be 5 years me because say onu ye 1 year na say so ye what ni ka wo dia be so kra say wo ma ya wo mu ni matwofo pap ni say ka so very day so be to ma ni bi wo fie wo pa ade a ne kan fa sem papa ni ma fie no ni ya din tokwa sa enti say de akosen say de abrosano ye ne nyina ye ne anuafo no de ho se ne ye wo fa ye ma ne bititim ne ye semu de mo ma o mu nya mfim ne ye fa ma no de do de be ye wo fa nya me ye de ma no stella won ti ase de se pa de ne butaye pa kese ne se ye fa wono mom ni din so abrewa ni din ne da pipa ni nyina so ne fom ni nyina abrewa be mo ma me din ye ma me din be poma ni din ne da so to so one pen yan fa onu ko ja page ni din ne nya ne se din ni pa de se de be ye de ane ye boa yan fa ni din ne nje se na no wo mu no fa asase na che wo mu ma ane ye no mo de a ya so yan fa ma no no woni ya twe a abepem sa be na wo beba na wo tonkra se aka efi wo to mu bia o min kwanam to metim maame dem sese ya maame we na me diade we ni maame ni diade maame na wuti me na me taking charge sese wo ba nyina na wo tonkra wa ye bi wa ha dana adosan ogigi ye no oje ye no akeka bi abom me fi won konam so me nko te se me fi ho na wo ba abesi ne fie oba besi obebubu ho no nyina na wasan ye na odi aka we no na chese emedu ba ko no ayi mienu ono ko awafa ba ko emedu ba ko asase tamienu ono nko ase wo je ba ko na edu no monso mafa ba ko
na wo so wo be ya mai na so de bi ya manje ye nyina ya kan ho bo mu ye we wante ase enti sa wo se wo ba be ye we na ma ye kire na nya de ye betu ase ame wa ye enti woni ye de tokwa fa na fe me ya trans so se ye kan sam na enye ye ya ni me nu nyina trans o be de ye dwato bebiro ya na nanom eye me ka se me ma me enuanom no wo mu ne di ade sese wo krom ho no begin ya di fa wo mu so ene ya di ko ya na ya papa so nua na na so madu poku wono na sese wo di afrancho akonya sese a ono so ya di ko no so ya di dwato ne bi kosi no so ya fe yin na aka anye ye na fa mi ya kasa me ya do anankasa be sa pe obi di menim ene me ko na napo anim tunfo na napo ko edi dwato ko ma no so sa ne teria ye se na ya sem se de tie e ya nuafo na tokwa be mu nti wo hwe no ka se ne dman nti na napo fe no ka na sabe no no fi aboche betimi de me sem de me wogana nti me dia sem ko to na nanim no so ba no abeka chana nti oba e am ka chere no e nyina ayikohia ho no nti ekohia na afia ko ese me bra ne se ene dan no ko peso de hotel o peso de yesi o ne se nsem no na nsisu ana me ye ne enuanu dua e ka me ho ana mo no ene ese sa na tedia o de so peso de hotel so sen o de wan fanye na infa se 70% no fa ska obenya no ye ne ska obenya se 100% a o de on fa hu mu 70 no fa 30 na aka no emebusia no se be ye be hu se abusu aso nsa go bobi eno so antentam nti ho no ena o sa akosama ye ahemfie ho a ense na napo adwato ne de wa ani antum ena me bra no kosama ye to kosama ye no ena yeso ekopi so ena ye nyina akogina mpanifo animo ti ekogina ho no ena panifo no ebisa ye se e kan ntom bisa se na wo dua ne kasama ye no se dua na mo ba se dua o dance ni no ana se me dance ni mi nua na amene na nti afi de mpanifo ni na de ana wo mu hu se afi wo mu se start kan asem nti wo start say kan asem wo mpanifo na ni mo na wo mu hu se na napodi abamu no no msi debi sina napodi abamu dia yesem amunya na emfam nko mpanifo emfam nko damotomo na mpanifo ne de ko fikesem ho ekọ kan asem no na se dwato na ye de ko ye se de enso still anya adwuma ene ye bra no so fa ho no sa on de ono de ko high court nti ne nyina ne ye ko ne ye ba fe de kire de wo so won ko bi ono no so ne so won ko de a ye so ye nko enti se ye ya ye ka se mo how pa ene say se de wono se ye fa ne din nya krata no je say de akoye ne say ye nya abre wani din free asase ne so ne en fa ne din nya ne so abre wani din pa de ye say de be ya ne eboa ye ntumi fa ye de ko ja peje ni de be so de a ye ntumi fa nye se na nanu ma fa nche wo mu ye num ne ye ma ne ye yi de a ye so ye mfa ma no en wo ne ya ha ma be pem sa bi ti di enti no aba ha pacho edi na o se mfa nto so no ye mfa nto so efie ni so ye mfa ma no. Okay. Atiefo maame ya adowa ne wo yedim ha free afrancho krobo. Na asemwi nka eyabusuasem. Monhwa de bi o. Atiefo. Yawo enioma bi ewo asasi so a sebe itwa enti saani omani nyina no yawo end esososo kire se itwa monhwe bibi te se free end eye nwonko ewutwi kasemu eye FRIEND FRI ni free ho END ehye ho enti eye end kire se wo fa nyonko a nyonko no etumi ba awieye
mom yensa anko obi tumi ka se we kura de oye menyonko brebo ye one organa eho hia pa wo nipa da se ne wo mu aboa mu nipa mu entisi ye de obi toto brebo ho a kire se wo se nipa kro no wo sombo pa eno no ko ingresi mu a ye se best friend eno so end etwato die beye bia die wo se wo ye ne nyonko brebo no ebebe awieye obi tumi fa obi o se we die oye me boyfriend eno so end etwato obi tumi fa obi o se we die oye me girlfriend eno so end etwato nanso ye wo ba ko a ye friend family eye FAMILY family eye abusua family eno nko na end intwato family eye abusua enti eye mema mienu a oba baako eda wontem abena nipa ene da ninua mema mienu ntem ewa asase so a enuanum yi ba beto won abena nipa wo ye oba eda mema mienu ntem no ono so ba wo baako pe mema mienu nua ba ono so be wo baako pe ana sa baako pe afia bempoma no wedi ayesremu ye bomudin na dia ka asem wadama momma eho asem ne monana ho asem na aba nti bontena sintie bi ono so ba be kire abusua na se ema edom nipa maako du baako eno ono oba na ye wo ne baako pe no enso be wo yi kire se wa betre abusua na se ewa ha enti sa asemi oba de achi ame eye abusua asem adenti na manka ne fitiam sani ye ko nananom anim wo mu hu se baabi ye ko ye ntie ne ye ntwe ne ye mfa nko petoso na ye nkotena ho ne ye nkama asomdwe mra na matam de abetena manim se me matiefu ntie sa asem wi de na ba ye oba de achi ame akra me da se ye tena se e fitiam senka ye sisi asem no na bra ye tena se na obia ebo ni nkuro wie na nka afi ya badwafo bewura mu no amaka enti de koba ya ne se onmu a be ma na owo mu no kura susu ba se de asem ne tie no ono akura na ni gi ho se ye mfa mra fidie so na ye mekana mansan nyina entie bi na enye adanse na yeduru ha de ono so obia no wo beka na de sua ewo mu no so amansan nyina ensua bi akra we nti na ma ye de bae tinka ya menwanwa so abusua asem de ya nta mfama good abusua dua good owura kwadwo apiagye ya empamcho mo ye maame ko papa ko epachan soso bi ani ye fukrumu ade okay opanyini ne nso ewo yanim ha eja apiagye akwaba mejuso se kwanso ye bokọ de very good ye de nyankopon ase wadama ko edu a unua ya doa wode bowe uyi ho ano sai opanyini yo we pacho nsema o kanyina no ya trosen chiremimu yo ni chiremu ni se ye nana aye friend abrabo dom no ni di ankasa ne abrani pa sene okan no ye free suta mampon sene okan no so eyesa na abrewa no ye wo me no me na meto me maame emaso enan nti emema de ne binim emama ensa ne bidi manim ena me bae no so ye de me so eto onu ni kunu me na no ekunu nti me papa ene me maame ankasa awade no eye ebusuan wade me nana no a wode nana apieje na de me to no ono ni wo faase ene me papa o sesibe enti me nana ntiase no otokoko enti oni ni wo faase o kotokoko oni kura ni sika topo a oni ne de ko na obeto bibia watua ka ana bibia tesa
nti ewo me maame no ono a de to mpanimfo anim sɛ onyina otiase o ntiase o me maame no eye ono no yere ye mfarema ne wo faase ne nware nti omusu di nano boshachi ede ne manampa yo eye family tree asema wo ka ye nana no oba no eni ne nuano miensa no ba kono de a wo ka ho no ya ma meto no mienu ebeto no eye Kwame Sapon eni Kodwofojo Kwame Sapon ni Kodwofojo ebeto ho no onse enkane tete no so oba kwa awade na bibi wo nsemu a te se ne mirimu a unuano mo do mu kwa bruchiri enkane ne de musika e de kodo kokofu kodo kwaye na umunya sika umu di bi so abeden abebo afie asasi a ye ka ho asemi e ye Kodwofojo dia na asase no misi dan no so boys quarters no ewie ema Kodwofojo no etena mu bi before all baby wu boys quarters no me ma nanaso madupoku kasa me ma nanaso madupoku a wo ya frantwe hene sisi ono na me ne tra me lifetime emra ofra bruchiri ba ya obeye hotel Avenue Club e wa Accra na ness ena na me ye adwuma na main office so me ko ye adwuma wo anopa wiemu nyina tonton sane ade serve enwumre so makwa kwatwa kaya tin e wo tip to kwan so enti me shabra abrabo ase from nkola brem kra me ye mfie be enkono no me hunu se efie ho maame no o wa ho kiremu ye mo maame me maame no okay na ye nana no be wo me maame no so wo ma edu ne ye du mienu na ba ko firi mu ene ekoka edu ba ko enti edu ba ko no me papa so oyobi a ono ne ho ofe na ye frɛ no se broni ena na oye telani enti ema de enye ono kra ne se maapɛ ema mom de se ne pɛ enti oyere no bebre me papa wo 29 enu nti no na ye hwɛ mu de na eden ya didie mu ni ade no maame struggle ya na maame no oye twoba ewo magazine okokofa eniema so free ya frɛ kuru yi sɛn wo tra kwade no mkɔ akire ho ba bia kuru ya umkofa nkate ni ade to aso yo okofa nkate ba okofa nkate ni ade beton eye eyi no na ofufu to so wo magazine some years back. All right, na me hunu sɛ yabusua fie na nkasa yetimu no ene ohiman ya omudi ade sesi fie na ye opposite ena me ema me so no opapa ema eso ene saa ohiman ya omudi ade sesi yi wo mu enuanom bi enti more or less no na yeso ye de wo mu kura kan ye ho sɛ ye nyina ye nipa baako. All right, enti me hu sɛ efie na yetimu no ye abusua fie na ya Takwame enti mi kwa brochire first ade ba mtirimu se ma anya bibi ama maame yankotene mu a wo behwe ne dakro Atakwame abuaku maame na amfa yidie bi amreme ena me so me hya ase from nkwala abremu no me nya mfie ben kunu kodu ho me ye shoe shine a me de ko adwuma adiska beboa maame me ba na se maame etwo de nsasi nano enobaye de ono abekwa akodo nafuo a wonya kwatwere kra me maame nya akodo nti ne mane de ebinom menkase ye nyina ebinom adwuma ye de yemfa ni agro emfi amadi me 60 me ko 69 enso me start adwuma 4 o'clock anopa etoda me wie bia 12 toda 1 eda ma pon tem kra ne bia 8 o'clock e wa brochire enti mbe ye dan me manana poku asumadui ena na me ne tra Accra bi to se me kwa brochire enti na me very close ena me som no so cheye enti skani nyina na besi ni so a wo de ye dan no bedru lentil e wo se ye ne eboso ena me nua emema no duchi odi machi mienu ye frɛ no se tutu that time no me fa ne free abrewa yi ho me fa o se tutu no me fa abena nso wo London sesei me do mienu eba Accra obrekora me no na me nyina me naso ana me ninkwala me hwe won dodo me ba kope ne frɛ na makwan adu data no na ma wo no ana me nyina wo enkra ho
nti me de me nua yi no nyina akɔ school ho amena na mehwɛ wɔn ɛna na mehwɛ abrewa no so wɔ fie ɛwɔ na didie mu ɛne ɔno sikasɛm so nyina nti ɛdan na meyɛ no edu ne lentil no ɛna me nua osie tutu am de ne kɔ school wɔn kran na me kasa no ɔyɛ bɛ 12-13 no that time no so ne mu amia kakra nti ɔbɛfrɛ me bra sɛ menya akwala sa ɛdan no metima boso insɛ wobɛsɛnde ye papa pani de bia wakɔ ɛdan no ho up and down nti sikasɛm bia ɛne me nka na kyerɛ me de wɔpɛ sɛ meyɛ metima yɛ ne saa pɛpɛɛpɛ nti ɛma me de sika ɔde bɛbɔ so mbusa sɛ bɛsɛn wɔkɔpɛ nkrɔfo bɛhwɛ ɔsɛ £3,000 those days no ɛnam sɛnde sika no brɛ no wei na wɔso abɔ so awie nti wɔ mu ano ɔfrɛ me sɛ ɔwɔ sɛ wɔyɛ ano bɔ no fisher board anya samframa fa ebi wura mu atu ɛdan no soro no nam so that time so madam fo bi a friend me misankansa dan nkansa enterprise wo mu amudi ɛyɛ saa tonton kunum ne nsamna ne rule on no ade no odi mu akoten pa na waba britain a ɔbɛfa eniema ɛna ni sika obi bɛfa nti maame ma ne sika £14,000 those days no say oba sika ne de o mane ngo no mo onkohwe me maame da no ya boso awie na onwie ma no ntu nkotenem na anya sa adwuma me ye wo ha no me so me kwa abrochire no manfa nkodi agoro obi onim abrochire bia be ka tro se adwuma mo si de eneme enti wo ba ye no no call afrancho ho krobo ho ekohwe da na me ka no se o frɛ me se Francis ɛda na woka no ye mo so nam so ene kyese nya noa mpacho mo obi nkɔfrɛ me ma memra na o mekyerew na ɛda no de me nua na boso awi aka official board aw se obeye me ma me no ba obegi phone no nkansa no data no phone no o kasa wo so no kyem so kwadwo ɛda na no ani na ye mo so nam so dabi me ma wo se tutuska wo so oboso awi o se dabi ene o mebo so nam si yo nam kan chen kan san se won de mpa ne chew omoso na de oso ye bia onye mabro an nyeden entu metrem nam frɛ o se tutu no me nua nam se o sei na edan no asɛm no oso aboso na na okwa no kasa wo se min san face camera na fa ye official board nti adan na wo mo so ana na so bra we de fa cheme scan by me de koto piram na wo muso emfaso no modu nti na nka nyansem no me fi sɛ emfaso bɛba metma de ne kakra ma metimi awie na nka me so menya bibi kakra so ɛde ato hɔ na mse dabi yenya ne masa bibi ani ankoso ka kyerɛ me nua ketewa no nti meneneni ntokwako ɛna me anam de ne kɔ nkran so akɔhwɛ no ɛne no so ayɛ adwuma bɛpem datam making bɛpem na me no ka sɛ me nua no wɔ nkran a ɔyɛ adwuma ɔne company bia ɛnya adwuma nkɔgye wansi dida me amenase no atena ede edru baby wadri me go so me try class am de ne kwa broche some time ago or through pray no kokudru ye or sa de ne by obra ene ma nyeye enye hweye me tue sika class obi nsa enye na nkɔ mɛware ne pakro bedru ha wie ya o se obetu sika ne mu ntia no so anyeye me di me wo fa asefo eye we num nua manum bi ema akɔ abrochire ho eye enipa enan ɛwɔ Britain a obia wan cedi enim eye Kofi Prince eye Paul eye Nana Manu ɛna abena yi so a ye kan ye sister ye last born no so friend Brabodom ono so me ne okunu ɛna ye partnership etwe ska befa ono so ye den ɛde kɔ ye me nua asibe na wo so aka ba bi 4 years ago yi mina meje ono so ekoye obi aka prenim that time na abusuan no de meka ne se na esimina so entina me ekwan bi aso no de me hwehwe ne se abusuan no betima yeden atumpon for some reason me so nyina no me wo vision bi se mediye enti ma nwene me ho match ene me nkwala ho rather than abusuan no emra ma me no me ba 97 me call London me kwatra London officially no 87
before that in the na me kofa niema ene Italy me ko Italy edu tomatoes tam ne apple tam ko titibi wo enya kakra e de kame capital ho me bie boutique ne adade wo Accra enti emra me ba 97 na afidi ya boys quarters na ma bere wona tuako me ko ho ne de be ye ya abrosan besi ho sorry abrosan besi ho e na me kire enti me kwa me ba na so that time na me broni bi na me ne cho as a girlfriend me almost about 15 years na opegana pa because me bad Ghana de bi am de ba ono so pa wi ano ne ade nyina enti na o ye happy me bedroom se na o lady edan no mo anyi ba ko ansi me wa me ba beda na ano so bo kwadwo dan se ni nyina yo dia wo ba na ba bia pese o da bia no ye be siesie ha ma na mo wada na o mu ba wo di se wa ha wacha se nya me kura mi ntina be ba ha ade chen ya wo san akọ enti de me hwe ni se o baba be si abro san de dami amama tenemu ansa na mewu a mawudi akọ asamado na mso abrewa abrosani se de anka metimesi amasisi ame no kasai nanso hia wo fie hadodo ti mamentwe nkola ni bi enko ho no na emrepam me yama sana akachira abrewa sana me kachira abrewa okay me ano ho ba o de board no de board wan se emrepam no me ba be ya ansa na mekwa akosio se de wo kana makwa akosio nti me de me san ko ma bruchire me guso maami oti we ne ba ne ma mienu mi ana me boa won ba ko me nam de ko technical school ba ko so me nam de ba Accra o tom me niam akra mu container di ya o de ko ba bi e san no ba me anam san ma na capital that time no me frɛ abusuafo ne bi ye me nua o se tutu na me kan na se wo dandan so kakra we onua pa me oti onua pani ye frɛ no poma ono so wo ho obin na nkasa ye maami ba ye frɛ na agei ono so me kasa obin akwa aba oni kapre obekoso oton ne bibia munna mo me emfa sika kakra mra 10 million kura ne emfa moa akola no nsan sori opombo ne odi mi nyina bi jai che no obi amfa mra no obi amfa kapra ma na me am kacha akola ne se me oni me bigu me container mu onko penkrofo me ameto ono so me kire ne cleaning ho adwuma ena na odi mu akotre pa nti wonim cleaning enuro ne machines ni na yini na ene ne tonton ko penkrofo bai ena me okoton machine be mi no se miensa o discover of what scan ni o nam se fa kwaye wadwuma de kwaye na nyame nhira wo ne de wuye bia enkoso ma nye kwa prem film ma nso check ne kura mu ma mi ame ne tuwe mi nua ba menini ho agro oni di mechi pe ye kama na me ba according to me ma me do o ka ba bi na nko di mi mechi no no ntam san kan so nkemfie mi nu nanka emrewa ye ma me no mu wo enti ono wo ye nem se ye wo we ni so ntem e de ebedi mechi enti mechiri ba nkasa na tikai na ma me no ebewu 206 ni mo no ana wo 206 no ehɔ ne dan sie ebaaye that time no me frɛ me ma me so no wo enua bi a wone nanante ye opapa ba me pa mo chew etiefo ahana center of the whole story a dan sie no yes ehɔ de asɛm no yes okay enti me nua no ye frɛ no Kwame Asamoa na ono na that time no me ma no deal with me nneɛma nyinaa me sika sɛm wo hawo me nsase sɛm me den ono ne kura me bibia me ankasa me ba Ghana ha bepim ne kura me no kasa me nsase sɛm ne me documents ne bibia owu ye na obi fa sika ankode ekura no ne na ne briefcase ne kura no manya sa documents ne bio afena me guso a retrieve se metime anyanya ebia adom ne nti me guso a me nsa keka ka bi mum ena na hemfo no bi so amia me on direct intima san sase de me bia asamwei na ofre me se abrewa no yedna ko hospital na mutansa da kwa me na abrewa no so ti ase no me na mhwe no wo ma bebre be wo me na mhwe na didiem ni bibia ne hospital ka weden yo asamwei koba ni electricity kwa mami before me mame no eti ase no boys quarters na msi ya wotimu no mami yetu onu okunu no muti so ame ho baabi yetu no okọ mame no se obepe dan mame no ti da bi me ni dan kokofre wunua na wunua ka kire me se
ma baabi ntena eni ya wo ba me bie edan bi mu amotena maami be frɛ me nam se oledi pa be frɛ me na enye dan because that time nnua no ene nipa ni nyina ye baako maami ko papa ko ema sabra bro sign so yes eni nti no maami ni okunu betena o ma o mu baabi tena ma baabi tena wo boys quarters ho na me nyansi abrosan no okay nti bra ho ho de yes asebi na ase maami ni wuye na asamoa ne frɛ me sɛ odi ye maami na koto hospital first time o ka kyerɛ me no nam se adan kwa me no se enura ye frɛ me maami dimnika koye ye koye asɛm no tietia ne sɛ obi afa ne sika chosopu a odi sie ne dem me maami so ya wonu fiada ye frɛ no afia bempoma be enam sɛ me nana ne bre yansa na onya no bosoma im so de ma no o ma na bosomdin ye afia inkuri nti obi onim na area frɛ na afia inkuri nti odiska no ekosie baabi minima be kura isi wɔ ne dan mu fiada bi adura na wa wɔde wo ka no sɛ wo no atɔ wa manso wa wu so wo momoni wu sɛ wo gye ni wo wan wo na wakoyi bi no atwetwa wo bi aka enti obi be first ka no ɛna no pressure no wo pressure so nti pressure no eshutu kosro na me so me kode bia me ba afi bia me ne ko sɛ wo ma ne nana no ma be fio wo mu doso wo mu nyina nko wo mu mama wo mu bia wo mame ene papa wo mu hwɛ won na ne ono no ni freedom ti ɛna mama na betra wo ti ba ko mienu bi o si bo kwadwo me nko a me te ade na meye wo mu mra me nana no me serew ɛna na busumi bia soso a me after some man is called be didi no na masama ya ma no emo bag kase no say 50 kilos so whatever it no masama na anwa so 5 liter entimi ka kira samoa ne se maame na ni te e wo hospital hɔ a menim sika kora enipa kora na kofa be on country se wa hu sika no na omusa abro an se eye sen na on country na mema wo mu fasika na me wo shop so akra na me mfa scam free shop emre ni tententem no mfa enya den ema no na ono na koma no entose sika no wa hu na ade kwasi adan antuata ena maami edika baby ti maami ne dika baby asamoa ne frɛ me nam se kwame maami ya antwen amagina bia me so manko school enrichiri mi wie school a me call me nananu mienu ya o ye kan ho asem so na wo mu tepa no o mo so mtimi mfa me nko secondary school memra me no kokofo ne ba enu mu de mbekọ ti sesi a maame na frim eni nti no asamoa no eka chem se maame no afrim nam so okay kwa me maame na frim a maame na ntwa ma me ya brosana anka sese me gina me nanso a me nka ne sa metima be ya ma no nemu ansa na wo cross kwadwo enu pa de se wo sika no ho de a anka nkachi nam se nkachi ne sei no se ye betima ye dan no amanke etima de dabro abroa no kwa wo na ka ye fair because ye boys quarters no we nu okunu no menua do we nu okunu na ade no wo mu asai ho enye baabi a obi ti se mi say obi so oba mayie na ye kwa yie France wo London ye kwa na yie wan a na wo mabusua fie ni a enye fesa nam so kwa me sika se na wo kan wasma de be ye sa dan edan ya wo kan ana se boso me sen ene betimi de abrowai ato ho awie abrosan ansa na yetimi akode da no akosie no wasi kwadwo sika no wo within 3-4 months meye am so ye sure wasi me ye nso kwa me ene me pa chom di 1 week ni we pa start and am this scan by ti why ne start me papa si ade a ye kan tam ye bo dua ye obibia wo ha me bo everything wa contact the 40 million sa bre no buy enye no kre ma contact the 20 million na 20 million no ena me che okwan crop aso do buy wo buy asamoa no abo foundation awie na oye adwuma no ena obu sanse kwa me na de na wo ye meni ma contact me kasai ena wo se wo akonta wo ena wo se menye abrusan na oni do ma me ni wom ansa na kwa kwesi wo se akonta kukodu frɛ no mame enti me nua no frɛ me ena wo se akonta na me se akonta wo se chese me bo wa baso pa ne wo ye no me niska nka me ma obi dodo ne mo mi kura mi sem 20 million enka ne tete no eye say 2000 okay je me de boaw de wo de eye bia
je me di 2000 no eboa de wudi ye bia nti hona ne ho sika baa mu hona sa papa sika baa mu na menyi ho so akyinnie so da afa ma mensam sa wo yansa sɛ ye ba fie a ɛdɔm ba fie ɛnyɛ ne enemre ya sɛbe yato ya mamre ne amane atwi enti sɛ ye ba fie na ɛdɔm ba fie sa abre do na ye bibi ente sɛ yesiesie na yadeda maame wu ma ɛdɔm besom abusua anuanom obi ansom odi ne nyina ye lebra papa ene ya me no kasai nkwala ma twom akogu abruchire eni bosumi nsia nson kra mabefa nkwala plus minua be ma baako eka ho ena papa ya ye ka na semu ya na sase ene sasase kodofodjo no wo mu nana ewo himan eka ho nipa num medom nyina akọ wo bia maame anabusu na bi 1 cedi ekọ brete ho ekọ dabi wo mu go Dubai sei be me ye connection no every Dubai edumako either say Britain and say Canada am gusu se ya matwa ho ebinum sika me edi ho dwuma so dua mame me ba afiaje say edan ni sie ahyase akonta de 20 million according to odo ena ababe wuram abusia dua abusia semba manim sei ade a eya eba mimu na hye me kra so baako eya akoto se ya de da obi a woda ho no unsu no 1% ya unsusu ho 9% na nye 10% odwumtuni bi bo onwum bi o se momma me unsu mia me ho kire se obi ayi ase ene ye ho ayi idura manfo nso aye ka ya no munti na meka sa asebi ese ya hye edan ni siase opanyini okasa akire abakwasem ne sene abusua no emu nnuoma ensote de ebeye bia asem wi esesa asumdwe ba and it must come. It is a sha. It's a seba. Nenya ofanya ofase nen kabumu esefata yaka hwa mo hwade o enti me fan se ye abusua no papa ni metri so de si o enti wo hwa ma abusua no agija ansan no akwada aha very good. I love that o sha sia woni nkwara abram de ne ho ba afode ma abusua no na wunyini ye na obesa abusua na wo wakwa ma abusua asa ya ba. Very good. Abusua mama and I was so come me go share video no e ba ye na ni nyina so experience mama mi ni papa idi ato Janet mu se papa no apre efi ni nkora brem na chese watu ni ho si so esi ho se obebo abusua aso me baka ne se abusua eti se sabi akoko wodidi wia no wode omonde omano twifo yetie sama papa ye kana chese wabu abusuan like waye bibi waye wabu abusuan ne pa ena nenti a aronsan yeso ebesi woni nyina enso eye oni determination na se na maame no so ope na mumu anya a odi afimi no na chese wo so mie nani etimbi kukuru bibi edisi ho ma emma maame no na se etie maame na sama no okaso na timi se asa papa ni nipa boni ni bia na se kire se ono de ebusuani mu no wo na se nye na so no se ka maame betimi aka no kra na kire se wa papa na kasa waboa so wan kasa wo maame mu wan kasa wo mamienu abrantie yi anasa papa yi etunu asi wo se o hwo mu a na se papa no wayade so ho na so bi kra esen so keke krampo ma wono ma odi aseda kra eni kabia ne bema no because that moment no senka wan fan so na America wonim na nkebesi na so bi esi etunu esi wo se me bu abusua me ye bibi sei ama abusua ye muni a ye tikokum ye dwa edin a ode to so no papa no so de na me shara ante ase wo si dan no asama ka wo si dan no e de amawo maame enti se maame ni din e na da so a e bone ben e hono na ase question mark no ho na me mente ase
my man say me si dan mama me dan am si die me maami titiru penti na me si dan maami na fi mu property ni so a maami ni din eneda so enti den na ope adin na pese won change no eti maami de mo sas edan no musi no nuanum nyina de musika ebe ka ho papa nso according to papa nso say ono nko an na edi ni sika esi dan enti say mumienu no hwan na ka no kore asamba say ya na kire say wunhu ne o ka no kore na wunhu o twantro nanso ne nyina no ni nyina konko wia ni nyina ko wie esumdwie a wo say babusu papa yi na kwakwa say even say head of the family anaso o no boa abusua no enti papa yi ema betena ho ama abaye hwe ha ma kire say san edan ana say property bi nti no abusua ni mo beti chana ama otan ya ba be hye abusua ni mo ana abusua ade ba ko say hye no say abusua yent eni past tense say bia na we ye menua na bia ni abusua na we ye me wo fa se bia ni abusua nti enfa ho ni situation na say enfa ho ni ne ko bia wo say wo say timi trase no mutumi ye say ade we die ye mani ndu abonten anasa wo say timi momodin ama asumdue ba abusua ni wo say abusua bia mu bibi wo na abusua ete say kwaye nwa say bom na so wure mu ana hu ne say ewo edue bia wo bebi esi wo mu sa de na so no ye say wo praye ba ku yi ba ku a ebu na so no so ka bom a abusua embu ye first story we into ye hofo enye obi suban anase enye obi ni ye bi obeye ena ebegina so ama wo mu abi anase ade bi aba o ye no ubejai na abusua na fe otan ni eje say ewei nunku ana eba bebem ye ma sundue enye adwuma ewo ye ntem na sa sundue ewo ba bia ahoto ene wo ho abusua medo ebesi ase na da se na ebesanse de ehemu ebiemu ahagusa ye emergency Ghana TV na msa meje pene de jumede se be down e dem se na na akusia faculty that's never studies. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time, or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.